me tara fred adre die ya dutamo fan for me mama trasio na me mamu akontupa me didi sa encha na ka no ayema awrade twedwan pon enka obi biara ho ba bia obi akobia awrade mfa ne kodra sundwem ka se amen isre twedwan pon yankopon so mfo bia kodra sundwem emra mo betu kwan mu sinu trase me mo mpae onyamitumfo ya da wase wonko a wonfuna ye bedi ye dwuma ye akọ ye mfie wonko dro sundwem wako amfa me bekasa akire wo ma awrade ma de meka dia ye ntie ne mfa na sopam ewo yesu di mo nka amen ka se amen yo aniamam we de ye midia ene kolege anano yesu ka se mi wase ye ni aduaba no ne mfa na hahan no ensa ya de abusuafo mi gina ha enya bone aya bone kura mpanyfo se ekuram kosi se ewiase yase wanton wo yade a wunya no adro ni sentime de medro ya toa wo adro ye kura mi anya adro bia se aya refri adro anya bibia se meto refri adro abusuafo adro we ya adro bia sabi e bia wato adro wo kan but adro we adutwam adro we sempo wono wo yireda na we afisa ne ada na wo adro we bia obekai obi kura ne yira da no sabi no ne yira afiso ne yira da no se busa ne yira sa akosu amansa no akọ hene na ne yira afisa wo ne yira ne daaye wo ba wo fie ya kire no dia onhunu adro we wunya bia ebeboa wo adro we esa ya dia bebre wa wadwene mo hyehyew ni nyina wo no adro ya ohun timi taw anya bibia sateba ko fabu nsuo papa ne wentia chimanka twaje bu na no nansa se ware fie na anfa station ha ya oba bubu sama sifiri wo mu medisika ebema abusiafo anfa sika ne nkoto sausage anfa nkoto chinchinga nkore eye 2 Ghana cedis anfa nkore sausage ne tilapia anfa nkore chinchinga na nkase yi na no papa ya dro iba aka yi na mi pebiato wo 2 cedis ajibi wa na pebiato yo ebiana uhia bia ho mate twa opanyine me se sa droway o to droway na se twa ade a wa ye nti me de ba ko se ka mo ate ade a wa ye na me se ba ko ye 2 cedis me de mienu ama wo beto se ba ko wa ho wo de ma mienu kra fi se me yale pa no aboso na ate mo 2 cedis ewia se ye obi e woni mo wia we wo so hia bi mo twa me se ade a wa ye no wa obedi ka nipa no mo beto bia me ma mienu osisa adro we aya dura me aya me ya obi wo krom obi wo fie e bia ade ekura no mpono ohwe tobi koma no tobi na fa koma na wa wo be unsa wo bedi ya wo bedi adanse abusuafo obi antobiem e bia ebeduru numre bi na wo pe bi na wo nya edowura no wo ko edowura no me ba ku ye na say e dey tar kura na me what me nka pa ho me ba hene me ba ni e kama pa ma wo ni bi ho sama ho ka pa na la so ma na kura ne se ate sai na ho ye ma miensa ye ade so ho ana me ka sa o de miensa ma me fa miensa ana me ka no obi ho no ma dro no hunu na fore bai abusuafo na de da ya koso ya ne pitire awrade twede ampon ka obi biara ho ba bi obi akọ awrade mfa ne nkodura sundwem wa wo ko si ato so nso awrade mfa nko awrade nka mu nyina mo ho amen ai wo di abomodin ati bi gunsuom papa pra ne hwentia chimanka twede kakra guso nom ne seti no anopa wiane anumre nansa wo wura fie ni nyina abekọ why David am fancy trentum why nanom ne sa awrade ni monim ofa mo kodura sundwem amen eh ofa ne ba me pacho ma dia ira me pacho me ba ebuso ba pacho me ba na me ncheche me pam cho obi ani ntwa me cheiso oh na wa na afa chei dia awai what's it? Hey, no, Obia, what are you doing? I feel it. Oh,
member. Oh.